mfiti asem na mempese me nyame adwuma no me maame no bere ansa na me hye sofotade no yo me da se bebre papa owo me efe no kwadwo akwa na owo me no wode ne to papa owo no na papa no yo hene ti ne efe na nadu ti sa na ne de film nkura bre na nadu na yewo me ya woda na me bibini nti ya no ampam adu ya wa na ya wadu na yewo me to roman kariki mu ti ye bo masu no John na minyaye ti edi na koye John ya adu ni mafu etwa so titi JY ena ma ya sorry a be ye panyini wa sorry yemunti ma be ye sofopon ti bishop be so mdezo doctor no de kwasi broni a ofiri Canada Queen's University ene ni medical team yare bi a mesai wi ase nyina ntimansa yare no na urade na meso a mesai me giri se bebo ho nkomo ena enam so ma Brunifita ofiri Canada Queen's University Hospital Associate Professor God R.K. Taylor on the medical team at the Dr. Abudin in the board me Jache Pramso Hospital. Ayu. The one about Samson Papa, they drew her a becker. They said, me Bob me dini. The what to say from Doctor never dear free. Me that sepa ye wo me sunyan man sinin. Krabi a fro mentukwa na de hwa ye kuru fi se hwa sunyan atra abebom. Fi sunyan ko brekuma. Kwansini no ye num. Fo mantukwa. Na ahoye ayokofuo nkuro me nana no ma ayokofuo ne firi bampranse fa de bampranse ekwachechiri kuro no nti omkwachechiri kuro no na kuro no tere no wo moto ni di mantu ama akwa matu anya kuro matu anya ade nti eho ne ewo me esanse me ma me papa na kwachechiri kuro no man papa firi bampranse fa de ha omne kwachechiri bantu kwa kuro no bono mentu kwan kwa otu anya ade papa wo bo papa din na ma me nso din de sei me ma me de Appiah na no e Roman nti Rose na e Canada no Rose Appiah na etafe na Appiah nkroma ze no to ne ma me maso nkro e ma nkro o de twato manya wo fa be ma e ma nkwa me na wo ma nkro me ma me na e last born tin ye tafe na Appiah nkroma ne din no de Appiah empempe wo mo da so ho ma me ne papa o mo koda da o ba kra ko siedo be bia betifie adu o papa ti ase ala ba beti ase ada ayedere kebe mo ma o kro mo nyini Ewrade ye bi me ma me no ko 120 papa so nya 95 those only dikai ane papa obetwam wo ma me mfie no amen papa afi yenkwai ene fa na wo se osuku ase suku nu ponka ka den ka mankobi se ntukwa ho no ya bu egu ye no se medical kan ma me so nya me ya dum wo so wo nkron me toso nsun die dru me so na sika nyina asanti me ya fa me anko school me kosun mi sister okwa aware mi sister penyo okwa aware me na me kodi ayefo trantwie ewo ayekoma so tete wanom no
o sister kwa ware na maid servant ni wiase gese busuani ne koja no nti o ma me ne babe ma ne baba panyin no o kwa na ne baba aketwa no de no kwa ware ase o na ekosum na nam se na ma mi ni baba aketwa na me be ma na me sha nti me na me ko sumye se maid wo me sister wade ase me sister ware kwa moa na me sister no tino also ni dinde ya moa ti kwa moa ware ya moa na me ko di wade ntochi me di be mfie be dumienu ho ansa na me be start class wa say wanyini kura wi nyini ehu timadua bu nyina me makonta no obu timadua edi akuma na ebu na do ma di wi asenti akuma na na yedi bu timadua no. At the age of 12 years. 12 years na mahunu bu ehunu tuotu nyina ko mure mko tutu ekum nam brede me famu bi ansa na be start class wa ti start class wa na FM teacher papa There's one nyina broso me che nkora na go school nyina teacher for me ko am na ebinim tenten pe me bro mo asem nti enu na de kokọ school no we elementary kama na sofodie no nti ka den ka mentima anwie vi se we bedru form 2 no na ma ye sofo o ko school no sha ase mfinsi adumienu class 1 ya utimi ko wani ma ko du JHS2 no na nyame di ka akra frɛ sabre na JHS ni na sa wa no ne sa 2 no sa 2 na no ti me dru sa 2 no na nyame afrɛ me a me ye sofo djuma no me dru P6 me ko form Y na me share sofo djuma na se nti me ko dru form 2 nde na ma ye sofo a me ya asori wi sa yare ansa na makwa school nti eno no ma na me wi ma wi form 4 me di wi school nti entimi amame anto aso secondary school nti amanabo no ba kono no ka se me fira se P6 na me ye sofo djuma no na me ye late me sayare bompa yo ma yarfo a manu a mo wa sorfie so mo yare bompa ye yansa na makosku nti me do na ma ye late na kante te so se ye twama nti o mo de teacher for do mo fa ho se we sofo we ya dio e ba hwe na nyame o da na won di na di kire me eho o da ni mani ye di kire me so me ye late no na mu se ma ye late de bebi e ba bo me a mitimu gina ba bi di bompa ye se rade ma ye late na nyame ya wadwuma no na ma me ye late se o mu gina sambo yi nipa na ye hwe o mo hwa ma yi begu ho ya bobo di mo ma ye late mo ba na wan ya dumienu de obeje hwa ma o chi nyina papa obi amfo bi ho me bompa ye se rade me kwa kwagina asambo me fama kwagina mo obi amu se ma ye late bo mu nyina teacher fu school for bo mu nyina nifra obo hu a na nyame aye na sa ma famu sa kwa kwagina to ahwu omo mba bu omo nyina kwasi bo hu a se we a ma chintu our class let me see that be bache yiri na ko bra de na me selamo na papa no anya kro no enye kro no nyame de ebe ka kire no bia wotie na me ye na djuma na ma ye late a na sofo de obetwa mama se enye ti se ye bo mo ni fra papa satemi no na wo da so awo romance afunum da bi wabisa asem kase pa Roma ya wo metumu awa mu ani hwana me na me ma me so ye Roma soro ba panyi papa de na oyekramoni ti ye wo metumu no
Drew baby na me ya ade twi kenkan. Di asofo no fa me ye te se wo mama wo Roma mu. Enam twi no. P4 na me kenkan twi Bible no ya de. Nti na nka ni da so se mo de me be ko asofo she school. Sa na no mo ka ma ye nyina ate. Ti be ye mass boy ye friend mass servant. Drew baby a me mumia no na ma ye catechist. Me na me church catechist church sensem. Father ni hɔ a me na me ya asɔre wo so wi amantukwa. Father ba na ma yɛ ma servant. Sa de be pim se me drew P6. Sa temi na ho mfi be se no. Na ma tra mfi du so du nwɔtwe. Enti me wo Roma mu no na me soso da akɛse. Nya yi kira akɛse a ehu. Ti father ba no ma bɔ na mane. Bi wo ha meso dae na me frafu mu ba ze ye no anzu ku adwuma no a enum na ma me ne papa wo mo da di wo a mu na oda ku afu mu ko do ye bibia meso dae na ma ku afu mu akodo a ma pon a me ba me twitwa me ball frɛ riba for the road na ifrifu mu bi pie kwantempo mu bon se ma be hie nipa do bebre a o mani hwe kuro bi so a o mokɔ na bi se o mo se na he na mokɔ a nipa bebre be se ye o mo so kodaham e ka kodaham obi a o de bia wo te wuram ham o ha wuram kodaham Yesu aba wo ba ni sika no wa mo adoma kyɛde o kyecha adoma kyɛde na wo de wo chewuro ye nyina e kwa akwaji bi Yesu wonyi sika na ade na Yesu wajiji sika okay me kura ma ya akura me nyini e kwa ma ka kire Yesu se me ya akura me nisika de tosu bio mu wafum ifrafum na ba diminu fie di bofre na madia mana ka hafo be de be ma no na ja washira me ko ma tepense Yesu wonyi sika o yehumobro ene me somni ka me fadi panman di mirikasa me hu an makopie kuro no ma pie park kese Yesu woso no Yesu gina go po na me de me sekai na me kotokoro nyina gu ho makobu nkotodwe papa mi frafum na ba mi nisika bi akwara bo fire na madia maka gina shirama na odin sabe nkuma bobo fire se mi nyimfiri nanim no de ni fana ye sign of cross or no mama so no shirama wa an maniate ti ade china se sofo ba maka chense da ya mesun ye o so be ye sofo na kaneno na Roma na abrofo nkwa na ye asofo ye mamu ha na edru birebi no emza tinka na aka champon tam ana mo share mra se emrofo no omunko mukroma bibifo nya asofo ti bibini sofo a wodi kan ba sunyan potem ha oba me major edition Father Nyansapo Tv baby obi a otem nka nya mishra me so abo akokora potu so otiase ofri bechem ma nkohu na ebe me yase odi me ye ne ba ona brebi o shem kom na nam se daiso no ba iche no ba brebi aninti no ono ni pa na me ka kire no wa shem kom se obeye sofo emum de nam nim se Roma asofo na meye na minim se maba beye odifo adwuma ti dai no bi ne se ebi a meso dai na sura bofo abefa me no odi me atukọ soro na we kosoro no we kwa kopie kuru bi a aso da nko a na sisi kuru mo
dan pa brosa ne fitie ye awo ebi ni ho kuro no tese kumase kuro kakra but efie bi obewuram bi ya so da na so da no so be hu se Yesu Kristo mfoni na bobo that's why ko Roman da e fe bibi memudu akwantu sa memudu akwantu pictures no na bobo ho sa na babu Mary no ne ade inti mi chini wo so me hwe jiraye toso dikai de toso mi za na mde akosi na fili da we mu ko aso da za ko se mani betie father ba the catcher no so obey sofo anso ho ebi o ho a behu se menam dom kase mu te se kotoko ne ha se abobo apon ne nipa ya bunkam so ye nyina ne na mu obi ekọ no me page mani ahweso na cross me mudua atu na mu wie mu hwehwe me musa enam wie cross mi ntira na eba epese besi mi so nso me ye imagine se me na si mi so na mu dimirika ahye meni nam nipa no matu mirika sa mi page mani hweso na aduru ho page mani hweso na so nti matu mirika no na mabere me ye bibi enye ye mitim komani bio na magira ho na besi ma bati kenken na mani ate father ba ma ko bona mana of course father Nyansapo bi na odimi aye no banti midam na oba woda nti meni no yipa free me bona mane ka dai no so ba sofo ko to ma monpa na abompa ya mama dabi kaisa be da ho yemu ya sa obofo papa 23 gram oil me fa so obofo wa ba be fa me se mini na chi esa so hunti misa no he di na chi sa kwaye birintuo bi mu wodi mi wura kwaye na ye ne ekoi mi di na chi wodi mi ekọ gina kwaye no o si gina ho me ba mi ti mani ma hunu bi o koja me mi wuru kwa nkra ba fa so amede be ba fi mi hunu kwa teto no kwa ya asi etu a hunu dua nyina pepepe ba sa hunu ba bi amfa mi gina o kwa nsima de metia se ahumutu mfrene tu no ya mfreketwa na fedie nsuo bumpo ma yire mo tete de mehunu manim te se de aisa opona etreba yiriba me hwe me nsani fa ho nyina afa me hwe benkuma me hwe machi a jesa ayire na eba me so acha se me komanim yeye me komachi yeye me kominche mu yeye Ewurade jeme me bompa Ewurade jeme na me yira jeme ku se ma wawie sa tem nyina nipa na ode wo ho ne de ode wo me hu na chi kwai enti ne su na pe me puno awuro so te se dia so chi bono abeme besa han kwai na me bunko todwe na me hwe na biribi da nsuo na ni ede no ba ti me bunko todwe na nsuo no basa bedru me kotodwe no na aye boko na me treme nsa so ade no na ye bible ti me fa bible no firi nsuo ma na nsuo na sa da na ni ekọ na chi na me so digina hwe bible ni di na ye me suku bible me ko school no me books mu eye de a bible dem na nam so ma twi na chenti na chiri na tete na chi eyi no e fa na fa de nyam wae na ye bible na me use no me na a chire na wae no na me da na ya twere ntwere wo ho old Christianity has passed kisosum dada na twam mi gina okura mesa hey ne nso na asa baby
nsuo no bu afede mambo minim sa meya emfa be ti ye be me am san bu nkotodwe wie se bible murpa ni kokoko ano no nyina kokoko chire tuntuntu we dey nya ode dada ni bia enya me de dada no na no so da nsuo no mu ba metre me nsa so mu a nsuo no dwoe na esan kwa di me sori gina ho na ya twere me di bodily kese pa John Yawadu me dana akire so ya twere this is new Christianity na so ya twere gu anu na mani ate da chema ka kire father oba na maka kire no enwumere bi oba ya soro ho da bi so ho ma so oba ya sofo said the medical kana me ni se Roma sofo die na di oba be ka kire msa no maka kire mi nuanom se father so me ya sofo na de mi nuanom mo sere me twe ne wo ngoba wo ngese se Roma sofo no ngare sada na mi nuanom susu sada na mesoma dwene ye me na fini ho no na I mean you to be say Allah wala amadunia be amadu halazo amen Allah wala amadunia be amadu halazo amen hala ila Allah halazo na hala ila Allah halazo na amen amen la ilaha amen la ilaha amen amen yeah to ahulu baby how's that job and see and film ho no na because school so na bobo pa hey na say footballer bobo papa etu mirika fat agokansie bibie nu a minim ye go nyina medaka ho na msad ma nyina nti na ball nso menim bo nti sabia 1974 thereabout na ya bebo inter-regions Bravo, the whole Ghana schools no na afi ne ye bebo no wosunwan na iye bia ye kobo region bi yisi the inter-regions na afi na dru Bravo me tab na cho tamale Kofi Abre ne jombana mano no mdo mususu amanyi chomba na me no mo go class nti omono free western region na me so me head wo Bravo ade omo head wo tamale ne sam ko from you fifi pe group ni din na ya babo no osunya nti na e wo camping na meye na sofo bi mpo na onyanye sofo wote na bakosema na one akonoba JK Boban ewo Côte d'Ivoire ya fa na Alex Donko nti maami bi a woye sofo ba fa na Agnes na o doma akwam ya efro awiem wona na soro okọ Côte d'Ivoire se okọ Kenya mesem na Côte d'Ivoire no ma hyehyɛ mra sɛ sɛ ɔyɛ sɔfo na ɛhɔhoɔ na ɔba hɔ a gye sɛ onya obi ɔte kuru mu no odi wagyina mu sɛ deɛ kane na sɔfo bi ma na ɛda ade bɛkye na ɔblanket no no ma nyina na wɔde kɔ nti odi nsɛmɔne a wo a wodi na gyina mu no na Côte d'Ivoire fo ahodu di maame no kɔ Côte d'Ivoire no ɔyɛ hɔhoɔ na onimu saa lɔɔ no ti okopie mra no so ana ohu owura Alex Donko so ofiri brekum ne do maama mu na aba so opo bi amana di na gina mu osu mesu me firi brekum de medi wa gina mu am aka wanyam so to di maama na gina mu ma oka na nyam sanye bibia
ti wo ba no sa brante wa boa me pa me da wase won se maame be baga na me ba be hwehwe ba bi awo ti mu na mpompo bo owura Alex no na adwene ba ni tuma so wo me Ghana na Côte d'Ivoire nuro mpompo ni no mansa ho nuro no nya de omo obi Ghana de oba obenya bi wa ye no papa penjo so ba boa no to bedu so fo ba no a obo mpa ma mpompo no pai firi ho no a na honhom teka owura Alex no di honhom tena no so no nse so oba tena ma ame no ho na nka wa tete no honhom na ma no kwai e ma no so na nka pese sade no Côte d'Ivoire no duru atuna so no Côte d'Ivoire share border antimi na asọrọ baako na osade no kọ ho ti ho no otena che kakra afi na honhom na sama no so asade na bewura Ghana ti obepie grafo ba bia ni ha ewa sampa kwamu drobo kwamu ti ho no obepie ti obepie ya na wohia maame bi a okodwa okodidwa okodwa oton no no ma na onya maame no hu yi kire o se maame ewrade yi hu yi kire me se wo ba wiase wa wo mema nko a bebiri wo baba akopɛ na maame sampa biura se maame no nim owura Alex no wo mpotemo ba bia o tun ko no wahia no o se miura so mo kan ye no kure o se wo sa wo baba no wa kɔ ware kuro bi so wono so kɔ ya wa kɔ wo mema nko a wona na baba akopɛ na o so wa wo no tuem o se am so ye no kure o se sa wo na no kuro na wote so no ka bebo na tete ne nam nyina wo kuro no emu o se buei owura somu na edwa no kura me ne nko kwa ba fa so a obe ya ma me na no asem o kan nyina ya no kure tim se no kure o se maame kuro na wo ba na ware a wo na no ka bebo no abranti bi wo kuro mu ya fe na nadu ya me de ne be ye adwuma kase obetwa be yi asa yare ahyem ko bebiri maame ne se no de me ntina kurum ho me ba wo a na makohwe no kakra ne ho kira no maba ma hu se mrantie bebiri wo kurum e wo sunyan kwa mu bereku mu sunyan entem sunyan kwantia ti minim wo mu dini na mum sama waka wunnim kurum ho wunnim meda na watima kaka nsem nyina de minim se yakwa adu no obehu no ho one no fa ka e ba sunyan mantukwa no mba no me wo fa fie wo fa no wa kakra me wo fa fie na se me wo fa no na ne ba ka e be bona tete no na ti ho na wode no ba incidental na me ma me ba pani Owusu Peter ne fi ho no oda di ya shi owura Alex ni ya shi no ma me bra one ne kodae di owura dem ohu me bra no se krate kroma ha na efre na du na me bra bisaze nka bibia oso me ya sofo na nyame ya kire se me mehwehwe no nyame de ne be ye nsa kire ne no ma bebiri oni ntia o kan hu bi na ba kroma I'm sorry. I do know why you mean kuma makiri mansia no. No Roma Catholics nti no a deep for no so say there. O de ba wa ye o ba kwai. Be kwa bi so se be ko de dim se be ko ka kire no. Se o deep for bi hwe de ye ka dwuma be dim no. Ni ntim ti sofo. Wa ba na ba ye wa dwuma. Ida ko. Ura na se antiase. Enti na dwen se once nyame asoma na wabo me din de kwa bia so eso hu me
do bisa ya ma mo kire me maame ho o de koto bi maame anim na maame se me ba no nanso ni kura mi sure se mekọ n'anim se sọfo bi se o badabi on the patrol room sọfo no room de o nyi bibi ani wo ko cancer bi eje 20 papa o jo ba ye o juba ye la ko cancer kwa kese ye wa tena ho ase wo sa fa mu ko bo me na me papa amane so aba o hwehwe me nso obiara so ontim fa me mano wa bisa se me papa na o machiro nso owura me nkwa so de me ye kramoni na me ba no so wanyini nti bibia ono a betuma decide obetuma kan de open de wampe nti me ntim mfo no se chinchina wo mra wo ho se wuhunu no opa obaba wo mpeso a ntim nhye no lanyini na said na sofo na ni abere na nam se nyame na na sum nti nka obia nka obapa aba anso na bibi na epushi nti o wampaba na obisa ya no mo kire na medai nsabe me free camping aba ma bere na bo no ma ba ka krabini e ko bobo nti intensive program I go through here training if you kwa na du bebe mtie me yanzu me be pedro bi awe no ma ade cha masaba bisira kwa free camping ba ma beda kakra twa ma me so baba me dahwa me yese ya bo me pruna me bi pro o wura tentere bi o wapa me wura ni po wasada na wo mani su kakra bi hwe na se krache am sa bacho ye flower du na me se ada no so me ko kuru ne ho adu nsu ya sofo ba bi o me ko abasese no abedi nkomo am so na sam ka me titu na dem da no ko da ni jina wasaba bopun kwati so mi enko ya awia no na ma so di nachi we de enye da ye ni kan bi di nachi na meko mi dru kwam na mbisa nza na kwam di nachi ye de mini no ba bia adenti na msi wo bia ye na yako na obo mi na din sem ye kom na fie okay ye kodru na nipa wo bebre na me ma me so ti ho bi mpanyimfo me nananu kodru ya o mo se sofo na hwehwe me a adentina me doji na me sofo be so papa do ba fa ba na so obi a maka hwe so o hwehwe me a yedai se sofo se kache e pachu uni babo kenkai nam so nim kenkai so pa me chose nyumiri obeka nyanso nti me meka nyanso me kenkai ama uni bobo nam se bo na na me bo me kenkai ama nam so ke me ko camping nti me fi over here me baba kenkai ama babo de obi so obeka kenkai nyehwe ye nyumire omubo de ru na nipa nyina betwahia ya fe meso me ko ho na ko gina table no ho a me ka bible satemi na wadi ka abo osofo panyin roman a oso da ya wi che wa nya me na kwa dos ebedru sa no na roman asoro da na yekomu no awia no mienu nsuo mu na ahwo amo de hu ya se inchansi ni roof ni nyina kukuru afiri roma so da so akosi da ni nchemu ti roma so da no so pa so na awia na da so bibia mfama mfa ya de man to kwaso so roma no agidi pa fi se mpotam nyina se ne ba ye na edi first ndi roma fo nim se bantu kwa no kuro bo mu nim se kuro kese pa na sinema ye defense nti
nti ya ma ekọbọ room amane ma mu twa sika brema sunya roman for the to talk cars be do no fai nti gomo de be build ya so da kase no because now room nim say ya so no eso de those days more than $5 million no mu twa de bra and they cry $5 million crying skakatwa to cars be bre chema asofo no ti omu eba sara no mu san betutu nchensi no omu se carpenter for na amoso ye omu se we na anye sei ade so mframa mfa da mframa befa bia so dey da so timo emubu ade na mframa mfa aso da no sopa se free omu sa tutu e de quarter round we didn't look at see come see wo because me omu si room aso da na yemu me ma me kwa se no onwo no Appiah ona na de ntuma kwada no ye bibia nti ede na ya moso yi ye bo su wie every day no wie ya adaduanan na sa kukuru so asa kukuru rufi no nyina asa kosi ba bia kukuru si first no nti ba sa no na woman for na ba so nya ma bomabu ti mi twa bere na me de kata dansini no so ekwana nkokwa agya na agu ho nyina fede na me bere obi a ma asore me nko me kwatena wa ma ba ne mrante bia obi a ma ti na asese aso no egu ehua na soforo so bae no obae ti mi kokra nyansem nyina me de na maka no makomum se meja Roman pa dise nyakopo de wono ana asori besu ono ka tem se yaw asori we nako nyesa minti nti sa da so no nyina mu no na me de madwene ma so old Christianity has passed ni ade bia na me de madwene ni so me twem nti me ka nyamso no me so fun ka nyamso ma me kan Bible mu asem se okofre odifo ba no so ko no okofre so be kan nyamso nti o mo be boa no tetwa no so de kokuru so ko kan nyamso ma so fu bi o ba boa no maka na so fu ba no hu me bo fa mbo no nche me di ni djuma potem ho odifo ba na nam se Roma me mpa difo nti no o be kan nyamso ma nam de torch toto na nkora na honhom ka wo nani me diri wo mo pa ti ba be no hu se be ya pora we wo krom ho Alexina na yes sabe a caixa Roma so bu ya be fo da o bu kase dua tu ko se da tu ko se bu gira firi ya be na yo wanwa o bu no basa o be ka ya so bu bu nam de torch toto mo nan kan kura no ma ka mo nam de atoto mo ni no mo huru kwa no mo tetewe ni abaju si na ya se oh ba di o bu juba wow ma me no mitimu omo ya asoro mitimu zabe mi kosku a na ma boa ganga no ni de ko ba bi omo ya asoro no ni ya ko boze no mu huru ba bi ni adwane na ma me ya ba school mu oba report me teacher for master so ofere me am so boa master wa ha be ti ba ye sa se no boa otabe ba be otabe o pe ba so o se be bra so se be nko no otabe o se sa ma me no ja na so mo pe masem nasa so ofere me nasa o se me baba me yiri me nyina o nyina be ngwale no yo kai me no apeta si twa be no ma se bia koma no di no mo pe masem ti de me kan no mo fa na da ma mi ba ya o ba ales ho na o ba se me na me gina table so me ka Bible no na me ni se masakra me yesi o mako gina o danya me yesi akwenda sakri wona ka Bible no so me se he Bible o ka se masakra o de wa fe wa wie o se be ka Bible na me de be ka bia ma no enti ken ka Bible no wie no na fe sofo no hya ase so o hyehye me nkom no ma meye ne ade na kasa nyemu na me nana na ye wuru ma so panyin kwapa nne tifie ba ko
Never cabe 2 months a mass of no abano. Namana no abin pa no afile me ahyem nkom. Roma so pe ye na tifi. Waka che me say nanadu adifo a mo aboba wiase no. Omo nyina anye se de ka kire mo aso de mu. Nti odifo bi obaba bi obeka se bra na nche bi anko. Ukọpa ọdụ ụbekọ ni krom eso ọpọ asọ mo do ko ni krom pe no akoku di nko timi na na sha se otu me fosa di edam timi se na na mate nti sofo no ba ya yeso ofra me no ma nyina na me na so otu me fosa nko ade no wadi ka sofo no mai se nam na na ye baifo wa hu no ma nya me di me beye na wo otu me fosa ohun daachi ya se hu se wow nana na tifie baako nti me kwaka Bible me kenka Bible no ma sofu no ne me ko fie pre ko kan se me ko kan nya me ko kan Bible no ma no ne ye be ko no o hye nko mienu se ye koi nsem mienu de beto ye baako beto ye kwantifi baako so ye ko a ye kan nya so ma ne beba nam se ne die mo difo motro no a yesimo ya zan na die me hwede ne pa ye ko na bibia esi a juba be diwo nka be ewo kwa na bibia nsi dia nka be ma ona na mo pia ka ne no me kwa juba ka be di no kwa vini die simu a ye ko edru ye sie ye anajo me ti se pa na di mi ka de me torch no to hwe na owo na aka no mpaboa no o de brofo no twa na ni be we ho na me se we die ba ko ababi yes the last one beba come on tina ma dwene mu nkrofo o mu di atra na ampa asemi di we di okai o da abai enko koduru fie pre kanya amsam ni gina table mu ya bodwa kase ni pagu obebre afebu ese edwanu mu baisa me torch ni ko hwe akwa bi na sebi ko hye obata kadi bi na tuma mabobbo hu nyina na wobebu ahwefa no onwenam fam nam de torch to na me hwe ni esa wo torch no so de baabi be ko bi aka na de ko smuggle 4 batteries ten no timi smano a da baabi a de trodu de ko divu ko smuggle ti de to na me hwe se di city no na ani enyan na so fu twa na ni be hwe mo o de na kosisi akwa no so na di pejanse na ni mo se na ni ma dai o so aye boni o to agwara kwa no wa hu de ya ye ba wa to sa fe anyina ma tefa na ni so wa hu hwe na o de da wo so fu no be hwe me salad asem aba nokre na ya pon ya ye ba no ibedru ye kuro no mienu ye kuro no ba bi e sie ni pa sie ho ya careful sa ubu careful na oba mantuku akuro na mantuku no ho ye dangerous ba ye na job de we ba ye si ye ho no ehu nti kana yesusu nyina ye kɔ concert a ye pon a ye nyina baboa ya no wasi ho na ya hyase atetem ye bo nti ye bedur krom na abayi ni nyina kana soso gongo ni nyina no madundum na ye nyakwa kowurawura ye fie ti ya ba ye duru asie ho na mka kire sofo owo ye hoho me de ye wo me krom ha ha no sabre ye duru ha no ye kopa ye behu abayifo bayikane ane no ma omo ye no ehu nti baya ye sanko daduma so na ye bibi so be bibi anu so ye nko bibi enu nti hwe ni yo ye nko nti me fie wo trase ye kakra na me fie wo ho no ye duru ho na mesimi de me pa akwa ntam o se de bo ma me nkoda me ne nyina nkoda me na fie ho
ye drew a drum one, a drum playground one I knew. Bois, nan can ye drink piazza before. And ye as some ketwa. I'm the soft for my catcher. What's with the jay? I put them back one from a pump, your piazza of gamble. I put what 10 years with young Coney, yes, with young Coney. Me who should say, Satan na touch we review. hey, I didn't see this here, the other who can't touch it, crowd also. Na sɔfo si wɔso deɛ yɛn nkɔkɔda wɔte abɛɛfo sɛ yesu mogya nka n'anim yɛbɛdaeɛ a ɛde kyea no papa a na ma me nana mfa sɛ me nana baa baako me nana bɛɛma no a ɔhyɛ nkɔ no onua baa na waba sɛ ne kɔn yɛ ne ya nti yɛmmɔ mpaeɛ ma no na yɛde anɔnte asasa sɔfo si bɔ mpaeɛ ma no Okwai anu asamba me ha so ye me ya oba ba mprensam so ma manso a wo hwe na bibi wo mu aka de wo ye no nti ase no se ai me baifo wo ye baifo wasa o start so kan ba yi na me twem buku a o kan no matwero afede na akoba se sofui ne nkɔmɔ ɔhwɛ abam abaifo ɔtea na anadwe ɔka ne bɛyie atwerɛ deɛ san a wɔse yɛnsa nkɔka nyansa no bio nom de dabi nkɔ adeɛ sɛ ne nkɔ baabi a anadwo ma bɛhyia na mekɔda adura anadwo no ma mehu yɛ na ne ɛnyan ɔkɔbaa a na ɔfrɛ m sɛ nadu waame ankɔ ndeɛ na ahu na anadwo Mesima hu hwe obom sima hu wo so boa utiri ye kana dwi ni awrade honhom abetra mo nko mukum me anko abaifo mba so attack ni mahu ni yina so afede mahu se so fo anya atro ye wadi form ye papa ohun ade pa de afede me di bibia sie ni o kan aka se wo na bi atufo se e ma me ho na mekwa koku first of all come be bi na bi antumfo afede o kan se wo di bibi sie ni na nya me aka tere me afede no masere se o ye di fo am na se e free honom no e na afede ma wunya agi na honhom te kan me afede me tu abaye me chichi kurum abaye me no wow na ni enyan bibi besi nyame bɛka kyerɛ me obeyi akyerɛ me ma na so se de besi we bewu we beyesei we besi ka bɛhwe ase alupe bɛte ahwewa we beyesei ni na babam etu bɛkae onkom se dika pa oh bebrebe min kom se dika ne min timun ka dika na metim ka mentu kwankom se bebre me hyehyɛ ba kopa eye kese gintre hankuru mo ye kwa me wia no isikani wo mantukwa ho no oyobi obo nipa ye yankura no ye kwa yi a oman yituma ma ye de ko mu ye nipa duo no kura no firmantukwa kura ono abeyi yituma ma na mo de ko oba no abeto so kama de la dia ma ye yankura ni sky de toto yituma ba ko no a obama obi tina ye penasem na de ba ko so nkwa asore but afisu na asore bia fe na forobo a ona ye chairman obokwa kutue sika na yere no monnan na no na da ko meda ho na wrade bie mani me hu se kwa me awia ya so na tese wo dwan a ye kokunu na wrade ka kyerem se na ka boso me mienu ni edi bronya se kwa me awia bronya ya bai ento no ti a o ka kyerem na momo no ho bai ti ade echi based upon the papaya wo ye they said you see dokro no do ayi no me imagine se me kwa kobo na mane na ya ye ho bibi na me wura ni fi on so asifi twahia on the do luvers ba krom first kari nyina mpoma ndu ya mpoma ya
But no was can to see if you know the louvers, but you won't be that. To me, would have feel now or on the hall. The bug will be real hall. Well, not a year for kitchen on swab hall, Ruby. O mama could not answer, I'm not swatching, could not answer. Mammy, I see my baby, ye. Will be some consuls or chief. My young who you chere. I may seem said there will be a city of Crumanti, maybe can't you now. One master feel crowd my young one dear. Ko peba be a hot dinner. Na ko ball home by. The free sabbath year, a cut 2 years a mere do bring. Bring an unibi. Inti ko be a hot dinner ko ball by. Naja, Yamintimunium. Oh, none a year and I'm sorry. Uncle baby, I'm on a mobile, open come shadow to move some for your co. Was summer chimney for them. Aye. Or by gentlemen, come we are in the wood here. Na you didn't know so what. Na you didn't know we are nine in also so what. Na ketu a woman on the TV. The Ebenezer, sir, or war me Pia Bonton. My ferry papa, Miss Ferrari. Then you will quiet. Me what 2 weeks, papa, myself, so diagonal. Sir, or dancing, our different nipa. 2 na wouldn't be Peony Assembly. No, will be our dear passenger. But so that now, can't have as a kuni pabacco. None of milk customs a woman. Carry if you are say, you now watching me in Papa, Kwame, you will be carried and be go catch them. Tip me that team and it was a D. Ay, Yamian, dear meeting my son coffee will be. Your confessor when you see. Inti mamma no, me kwa mama kwa na. Never be so cra or ya so paying with fit for paying was na. But say the be our bass so woman to kwa. Or ya pay more whisker cra. Me sure bass or 2 no to go so cra bra. Manya kwa me wi ahu yichire. Nti me small. Kofi ho kwa catcher says so for this say. Yichire no nya no, and that's all pende. To was slow. O man of Hokura, could be a hoarding. Na ko ball home by. Miss One is or crown or coil. O could you have a sister? Bob Pire, one cotoba, but Okoturubu. Mary Jata. Ubuja. O quano coto, mamma. To a chia, Ura Papa no horror. No, mamma, no could be more about. Severe Bisa no quans no so. So for this or Bahana and say Becca each the bit low. Now was saying ya bill a dasso, or say I can't out to me. Now car barber here. To car no here pen out to me. Young one. Unti man who are could be a word. Ah, the man you could have done watching. But so when I move open commission. You did what cheap papa you see a bunting papa no pussy. You are so few of us if you saw Crow Casa Casaba. Ubi a caro, no Casa Casaba. Bessie, what the dear queen should be. You haven't quite a member. What was you did? Miss Okra, that is all see. Ya woman, baby, I saw be a jojo of Misada. That's what you so for you. But we say, I did the year, we did have a second. This is the year, bra. It took you. Ampa. Na what you mean na car na hwase na kun nipa baako. Still the yam crunch se no ama wentu na mo say e kan kwanhia na di ka ba nti. Aso de. Rade. Ya ntinya me aso na adifo dwuma no honhom no se honhom bi a obi kan kwara a onye bi. Enti me de car no hwase no mahu sa ayeka wi. Di aso nipa wo so akeka kiro mu nti omu bia ya we. Na me classmate bi odumensia the same date na me nya kwa me wi ahu ikire no onso me nya no ikire no wo ti onso me ka kire no ba ono de obai ti akwankyere me de man so wonye fasting be 2 weeks
no guso ye na oba no abedware ya bompa ama no abedware okwa church of Pentecost ba onu onim ne wie school tu onim se me ko school nyina me hye nkom se we exams we na baba ni nyina ba tu onim se me ka baba kwa me awia de o mama na anye ya panyampa me classmate na ba ye gya no kwai ni nam ka kwa zo ko na me madam for me ni ti asori fie on the duru no twa na ni ko hwe kwa me awia area ho me de me duru ho no hye nkom sa ya me pese me fa ho kora ma asem bi akoba ti man ko hwe ho i gya no kwa wi ya ba no se sofo Mr. Wia ya de nam sa ba o ni duru wa hwe nam se da bi o se o da lazy chair na na yiri di nsu tawo bo nsu di te to na bosa nam se ne kwa ye mfa ba bi e fa be kwa kofa kwati kwa akwa asori fi ye mfa ho na ko hu me pese me hwe ho kina bia o makoka asem foforo ye fa ho akotra asori fi ye di ludu besi o ye tu ludu ya to set ewie te se sofo ba ko fi ko ba sofo da no wasem na ye ba mu ma hu se di mi se wie kofur ka ko hospital ne na nka pam na de na ko sa ye ka widi wana ma ye tikwa panserim ade akwa mi wie wu asodin ehime edi nansa busia mo wa na maame no ni tira seni oba ya mana konya transfer mpacho fi se mi kunu wie bi se be de bia meso de no gina meso di dware masasaduru nso mi ni asasaduru ba ti bia hwia busia boni bia nipa be bia de na ni mi twa no sa be 5 years time na be kopie nkransa me kodwa mu akodi dwa me yasa bodani obi abegina me fa no sam nipa di tikitiki na furu ay hono kwatina na nta ntuma frefra nyina atete nti mi hunu so e bodani nti wo besere miska misum ni kwansi bia mo ti ya na mafa me fa no aba me fa no na de na bodani tata me sei na mi gina ho me so obo bidini bodani ni mi ana na mi gina no obe me hwe ni di no bradu wo hu me na mtu ya ho kwa me awia yire ama se wura de ante ma wuni o ma sunso efiri da na mbeka cho se sama no me da wo jina me so ene wo jina me so sa mfie mi no nko mintimunda adika so asem na adika hwe de maka oba won chen se dwa na sasaduro ma ndware no ena timno ma na 5 years wow se sani tire tua so te sei na furu adoa na ntade na tete no waka kire me se efi da obeka se menwa na sasaduro ma ndwa no sama ni gina no so sa bepem nde anaju ntimu na hede maka na mzo kura baka bi da kwa bi o yare sa nka ope de me di yemfa to ho ne se nyame nkom hye yemfa ni agoro enti papa ebre ben eni ebenya New Jerusalem Chapel mo ye she me sofo 12 apostles bebe friend na kaba ewo wamfie na me bia so wo nkransa yerede 1980 mu ho apresu bi pa ho de onsam de se ya kan ba je beboyen me bedru Kumasia 1986 ni na me kura 12 apostles mu ana nakaba mu bebe asoro Appiah ha 1990 na 1988 89 Roaring Star ena ohye mrasa asoro bia register so bia nko register for while register foforo
Nti 12 apostles wɔ Ghana nyinaa no. Mebɛyɛ national chairman wɔ Asante region ne Brahafo. Though ne wɔ national chairman the whole Ghana wɔ. But Asante ne Bro mebɛyɛ national chairman, mebɛyɛ chairman. Nti me na yɛtu me sɛ menhwɛ ma yɛn register. Nti mekɔ round wɔ the whole Ghana, but be a 12 apostles wɔ. 12 apostles na nakaba mini ya na wonzimanu ne infantile line ne bron Asante ya no so bebe bi wa bebe ba na no so bebe. Ti me call round no me ko hu no ma bi a mani anye ho. Ni kai 12 apostles asora na aba ya che agidini. Metima ka se Pentecost ko afiri mu. Fi se makron no de Pentecost ba no. 12 apostles na kofa na fi Nigeria. Ma obeye local preacher wo Ghana. Na chiri no ne omontem tete asanu kura ko Samanka Circuit Court. So no history no. Enti enya asore ketwa asore abadadada. The Church of Pentecost makron kote no. Abeye kesi ache 12 apostles. Nti me call round agada se ebekwa akọ register. Na me study no ma bebre. De me hu ya no say 12 apostles from person umbetu omoto afiri nkurase. Ene nzimanom ne no ma abakura akese. Nti asofo mpanyimfo bi te say John Nakaba. Motadi di din friend Nakaba go nipa friend John Nakaba. Oh, sa Nakaba na yi obi din ho. Yes, so for panyin odi ka oya Ghana ni dini. So for obeti 12 apostles are Nakaba no we Liberia ni friend William Wade Harris. Okay. 1914 odi ba Ghana ha. Sa ben Gokus. Na sofu bi ma oya Ghana ni odi ka hye no sofu na friend John Nakaba. Odi ka hye no sofu so meda 12 apostles na no Ghana ha no. Ene friend John Nakaba. Nti tete no a 1914 nipa nko school no obi aya mekọ papa Nakaba so ni papa 12 apostles ne kana koye den tie ntwa ne short Nakaba mekọ Nakaba so ni bi pa Nakaba so na eno beji din ti aso ni din the 12 apostles na sofo ba William Wade Harris share no sofo ba odi ka share no sofo ya friend Gristane omu yina yenzimafo nzo mu kasa no normal no. Nti me kwa pro no me hu se baabi asa nkurofo no wuwu ye no o masi ye no afibia gufa de bia mpese ekohia ho de de kan de kosisi ye ho na yekoye nhia mu na me kwa kasa ti ase no ese se de aso no kokko nkura kase mu nkura kase na nipa wawu de kan si wa de de ba enkahu omusem pese me ya aso no Pentecost no mo ne me de ntokwa omse no si anhwe ni ye bedu baby no wa obakora wa wo no onko 12 apostles obeja akwa aso foforo if you say yetiti nkurase ye pese ye bi aso no so saya de hye nkom ye no ma kase bebre ya wo sanka yitimu pega no mo makwai titwenzi mafo no me de omo ni mi hia kwara asema kasa ma ye me celebrate good friday no ho no yemfam enkoye kam meeting wo kura kase mu no mu nim de meka me misumi hu na chise bedu bebi aso no ahwe begu nti na meka omo nti no by 1992 na me decide say there be metim hu free aso no because me anya adwuma bia cancer for adwuma ma wo ma so bebre ombeko university ombeko ba bia nti aso no go ebe fete me ma no ti for me change aso no mu nti ma sam da mesesam am ko hu asofo mpanyimfo a share me sofo no the situation e nti se mesesam
The me papa ogu me ngono de SNK ya boa wamfi o kaso ne me ya adwene na mo so nu wu anu aba akokora pa wu a mensesa ne portion wo wamfi na yi no ti o ma me kwai na membesesa me de ti ento aso owu no o ma kwai mo ma take you over na me concentrate me de nti New Jerusalem I just be free by. Papa ne afei eba ne sei na yaresa nso aye kakraka e wo mu san se minim kura minim se dampa wosapa The whole Ghana dampa wosapa chese iyade a ano ohye ehu eye den ne no nso ebeka anyame adwuma no ho ama aye kesesa ya the son de me feel as here ewura asafo no mu na ya adoma chede ya nyame de ma me ene nkomhye do ya wa asofo bebere wo 12 apostles mu a omo entimu nye de me ye ne bi na me hu ne se nyame de che me yi chire mu nkomhye mu ayaresa mu na edam yare ne de ya na metadi ho adanse na minim ho adwuma kase papa se 1982 mu ho 83 mu ho me kom papa ogu me nwo no o she me sofo no wamfie anike ye boa o muta afa no sofo kwa me onye ne ba bi ko onyini na o wa so fie kese te se me die onso no sadam yare pa bebiri di branfo di obi anim se obi bodam a ho ne yede ne ko sa ne ade pa fo ankafo ne ade ho ne yede ne ko na me won kransa no me na etetu na ma toka afoforo nti me ko se me kosra no wamfie me fi kransa ko ho nti me ko ya me ko pake ka no wo na so fie n'animo se bode ni bi a osane yare na ni so atete a yayi na free chemu da no se esamba enko papa de hu ya so ne nam ka no gina ka no hu di ni bu afu watam abo me ka na ni mu ahwehwe pangan abobo no na me sumet me ne bishop na tuwe din amane o se nanadu ankwana bo ka hwehwe no na se nana nyafi jai o se dabi nyafi se ka kama se me kwa me mashi na se nana ase wi nti ono nani na pam oyare minim so oyare nti wa na o ma me ne o papa de wo munsa gu o mutidi su wo bu fi se maji wo modo o musu na ka choro mo munya na menji wo modo o yare na bishop ze bunkotoje na bunkoto no den sa tu mitim se ade amaye na agini nsem nyame nhira me wonhira me eno anu ba beduru ya de bodani ba me ya na ne damko ya na damko na ati atesi se de me na abɛhyɛ me kɔn the whole Ghana uko abrosa kɛse ɛwɔ ha ya wo sɛ nipa bɛyɛ 300 hɔ na abɔdamfo no bɛyɛ 300 na ɔmo a yɛyi wɔ mo a ɔmo ate apɔ yi wɔ mo aba wɔkyena kwasie bɛbɔ ɔmo asu bebree kwasie da nipa bɛyɛ sɛ 15 ɛdam a ɛwɔ bɛboro bɛyɛ 8 a ɔmo ate apɔ ɔmo nyinaa ate apɔ ɔmo bɛkɔ bosumi bia nya hwi nipa be 10-20 dia yedam ehira o mo kofi edam no afoforo na ana wachekura utumi egu ho anu abodam fie dunum o ye lunatic o soa no makagetia yesane ade ma o bodum bra mo so aso ane ma cheche so onye obi de ne ba no obi betena no ho amaye nko a ni problem so tiapo di enyi de den de wa bono fresh no a doctor fo nko wo no panel e de ba udi no ro be ko sesi anu beto no na de amoma ne nuro na che no de ye bre so
and then no kwasem no ye breso ansa na ho ato na edam de wo de ne ba minim say ye de a na ho beto no papa eno so nkomhye no eya na te se pa ne da se nkomhye ya adoma chede nyame na de ma de no kore no de nyame na de ma na me no bon komo na me free me sofu di ase no achede ba ko mi nyae pa nkomhye ze sofu na woni me da o ka se nyame de me be yes ade no na nkomhye no ya na egu ahuru bebiri anan na makwa ahuru bebiri so na eba notable ebi ya dayeso ebi ya nisuade hu a nyame bi wani ma hu ebi ya asumsema nyame kan gu asum na wate a friend of voice ni nyina nyame de amame utumi so da yenya me so da akora de hu kura na mete ho a ade no beba menya voice no na etimu twa no mfoni te se de mehwe TV no di ade mu oduru a hu na beresu gum yenya no kwa akwankyene owo mawo je so ya akwankyene ebo ho pa ya ye ho akwankyene metuwe sofu bia nu a obetini me ya akwankyene na one me ya akwankyene pe isa afidie kana na mo ho odin pa no afibia me ye dry fasting 7 days me nidi menum nsu 3 times afibia na ma ye 6 to 6 so ebi kura aboso me miensa me so ma anopa no nsia kosi anwumre no nsia me nidi 3 months me ya na ene me ye funu age ntimadidi a minidi ya minim no won kransa no na me ba afoforo no nche da bayifo no so me wenti saa no ma wenu ne bie mani ma mi hunu no ma bibi besi a esese mi hunu mitimi hu ahu de wa nkosi bible so me bibi besi bia boso me no ese mi hunu first night me ba fia ha enkom hye mra hye bedwa ntoko mo be kon ne ade de wo kan ye bia ade achesa asem no kan ne no ade ne chi ye na abon se na ahye ase manifest na edidim na eba papa nye dufa bi no akwaje abo asen nye hu na dufa ntimi nyo sa adwuma no nyame honhom na ye sa adwuma no Paul kan no Korintofo ngoma edi kai eti du nine nyimu ba ko mienu miensa no ne nine mompe odo akiri kwai na mommo honhom akyede no ho modern ni titiro no se mo be hyenkom mommo honhom akyede no ho modern ni titiro no se mo be hyenkom se do hyenkom no sumsene de o kakasa foforo nti mpaebo mi hu se akyede anyame de amama no na menja nto me de akwanche ne mpaebo eye ho adwuma ho adwuma a wo ye ne sen ma asem so yi firi wakwam nye days bia na na so ne obada e say abofo no sanaba de sa no ma no bere so ne obada nti beba na adwo no de nkomhye no bere de nisuade hu no beba no no obada na chese wa umpe wa die ti secret behind na me kan chiro no na ya na edin se ubetu hu nsi wo so ya akwante na ubeja ma pani ade e so bi nipa me ni obada yeye me ne me yire de yeye but me yire nim se adwuma kura no adwuma edin nti ma hihye days ya o de baba beda me nche the days ni no wa mada me so twa me ti kura me no obada da me se minim se me nya bibi firi mu edin so I said pejamani misua firi me papa no adifo mpayimfo ho ka se me ma me difo oba me ye sofo mu gu me mo wanfie e fe ma mboja bi anya nba bi ko no wanyi no wa ba abroa wo fe na dubra me kwatena o se hwe wo fe se wadwuma no yeyi a eduru da we a
fa homa chechiru be ma no fa bo wase no misi na ene say was odi obada tu chechiru bo wase chese odi obada na mse sa was odi baka no ye de tu mitrim isua ye na yield aboa nya duro na se nye nuro nyina na hye nkom nya abosu bi na ti hye nkom na se enye se meyodi for prophet ntino nkom hye ne beba sa ne mu no kra wo ho ne ma wo sa wo ye ansa na nyame betimi ayi a kire wa nya enye ye unhu no hwe enu ji na bi no tro ne pipa so na na ye nkom hye tro no mo hye o mu didi re nam pema no wi asa ba hye nkom enye ejuma se vuru kwa ya na pese beso so o se nyame de ma wa wo mbre wa mfa ma wa untimu nyo nti mfie bebrebe mu nyina wo kura no mi hye enkom hye ma hye no wo wanim bebrebe ni nyina beba makositia nti enye nipa ho ode nyame akyede a wode che ene wonso se de wasi a be dedicate wo ho amade no obro ho ase me hu se nyema ho ode enye mitumi ne firi nyame na se firi nyame de a na wose mbere me ho ase hye se nyame na ase if so wa twere se wo ma ho so a wo bebere wase na abro ho ase a opema oso me film kura bere mu nyina no so fodie no nyina me try se bebere me ho ase me ma me ho so na nyame so kusu e hira me sa ye djuma no abepem de 50 years getting to 50 years aye adwuma na e convince aduonu wow ya men lake nti ufri ye adwuma na de besi ne da kru bi atimi aba mo aka se manu me ho se de ye sha asi na u bobo pa a ebia enka bo no boy ebia sa atimi nke onya din akese a ebe ekrum hanoma ne ade bi ebire bia ba ma wotimi atena se amma aka se ya wadu manu me ho mu yanka ma anye nyame adwuma yi mfiti asem na me mpese me nyame adwuma no ena mbo no nti bisa me nkura bi te se George ata no sara me nsa no no mu nyina ye me nkwara a mo wo machi di me na me bobo no mo sua bi abo edu bi no mo no akokwa abrichire bobo na ye mesere bi ko bi a be bobo no kase no na maka sofudi no me ma me no bre ansa na me hye sofotade no bisa na ani madwene mu na chechewo no so obi ampe sofudi no ze enye sikasem na ne yedi ye nko ye sofo nkoje obi esika nti aka me ho bepem ne me hunu sikaje nim se be charge obi asare ade age sika na me hye obi nkoma kwaje me nim yo ebepem ne nti edi besi ne me nu me ho da ba kokora ze me ye sofo ifra ahyase na opani ni ho no ahyase na me pena me wura mu ne de besi samri na me hwe no manya film te se nhira manya film yesika nko na se mabusua mu me nuanu ma ye du wura adwuma mu ye adwuma panyini pe obo ase wo fra hye na ase atata no wo me be ye sofu dwuma sa nkwase asem no agya go ba ifo wo mabusua mu ma chi o ma me nyira ba chichi o isi sanu mienu o mo ngo ma me wo ma bi nu pe no o mo ngo me ma me ano ye sa be chirimba yie ma o ye ma me nuanu ma wo eno ma kese bebira bebe ye sofo no enye me nko na aboa me na aboa mabusua nyina aboa me ma o ma ni nyina aboa wo ma nyina die bede de manum ho ama ma nya numonyam ka me ama nko school kese me wi elementary school enso ene baka se me wi university ni ka me ka bi okwa me ko bi ebede na manum ho ne krakra no eden na wo be ne krakra no ya futu a medical de ama menu ya no masofo na me ma asofo
say sofudie no asesa ada sikape ba mu ana ada azan ntoro eno na mehunu se nchiri mei omugu so den obi ade fiska nanso but for se dimpa yese ahunya enam sikape na omu pedinti akoba se omu ni dimpa bebre nya dimpa ti na mesre se yenko yetete dimpa yese na hunya no na yenhwe meso se de mesi som no bobra pa ekoye mitimu tena radio bia so ebie phone call mitimu tena TV so bie phone call bebre so ntimu nyesa efise wabu obi afa so why obi de enye waje ne yire waje ne mpana obede no akobie ubi obaba abeka eso da bia mitimu tena se kan nti yenhwe no ni mu brapa na enche na de obeba no wanya aba na yekobu nkonta eno de enka ye no da nche ya sese ya wo bi ase ya no ye benya ni monyama nya dimpa na ye maso abenya dimpa me de se ma ba kokora amenko me ma na mu de ehia me se me di me nsasi mbo se Awurade ama me ma me di o mo kire Awurade ama ebinu ma ye doctors no la mi bu brabone anka enyesa na yemfa brapa emfa ntete yemma wo agya no obra wo bo no na wo ma no behwe esu wo me ma very calm omo tese me mo fera de suru nyame omo nyina nti ya bra ye bu no enyesa ye ya asofo nko na bi beto yemma yemma ya asafo me yemu amotim Ghana hia ye ebre ya dru de Ghana hia asofo more than ever you say oba no say that boni akotwi bra corruption jaman sami wi nomni akotwi a increase ti se Ghana hia asofo a sabiri na Ghana hia die nsore ni mu bra pamfa kasa ntimi chire papa manchiri ma no nsakra nsua na daache wa ka chire se mo akwapa no kwafo wadi kakre hu no kure medu besi ade nyina so ko wura ni jem ena yedimu esie na yadamase ni amamu nyina mo ene hwa woje ahenewa midin ene abusua panin owusu aduomi Nyansapo kasamfoni so bomoden share like na jawadwen kire na fato ase so fa emame ewo hodom mamu nyina mo ene hwe maba sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya